na enne Manhyia kodokofia amanebo sonku bi wo ha wase yede somo empani se asem wo ese chiamia no asem so ese ohina no na sade asem no tendie Fredua ene di nchiremu nyina ebreye we a breaking news ene Manhyia kodokofia nananom etranse Fredua ma ha Kwame mejoso apombo kode o erade adama ederade ase ene nananom transe na ekumase ana asantoman ene na ekumase yo yentie mu asem Kwame yentia yetiefo na asade enim ne se nye adamu asi na nye se ade yawo na nye se yakoside adwo a yewura tenase dwoada ne yawada asanteman ne kumase ene otenase kumase se de enim no anopa no adoma kumase yede cases ane o nyina no emaaye no te ne yewura etenase na nsem na ne ho no ne bi ye kyerepatre nkunyasem apromase nkunyasem committee report ni nyina na ewo ho nti na Nkonsonhene na no yawada na etwa mu abekwa abodom yetu na Nkonsonhene na yese ka obeduere anim one ne mpanifo eba na onim se yewura so se onye tu wi osore ensem bi obi aye tu sheda se de be ya ye be start case ne foforo ti ene ba so se Nkonsonhene one ne mpanifo ese omoba na ensem bi e wo no ye busa no nti ene yewura tenase no na nsem no bo se dem dikaka no kyerepatre ne apromase nkonyasem no na committee report nti eno no eyi committee nananum bi ombo akohwehwem na eba Nkonsonhene se de manfo ate no se ene onye Nkonsonhene biem onye Nkonsonhene biem yewura da bia mekase yewura nko a ene wotumi se nanabi o ya ade na nsem fata emmo ma henie enkoso a ija okwan na ni nyina akire se bi adwumadi a de ahye wonsa se wudi bu asanteman no wunye ni ye ebi ni se bi a ensase ton wote asimo ton sase bi a ahye se aha enka wasase menko onti no wote asima oton saa ne ma wi se eba emmo akonyadie yehwehwem yese ba ya ne yewuratu yehwehwem ne ehu sampa dwumadi a se odibu no onye ne saa yewura mo ehwehwem saa pepepe enete na Nkonsonhene enye ne ye ba ya na yetu no na asem dika baba ko mienu miense nan na nyame adom ochina adom akon etenase a yebese asie ba bia Nkonsonhene asem ensem a ekoso no enye se oba ne ya na yehu se debi asase sem wo ho enema bia yes wo ye emu akonyadie da bia me nkan se no se ohini bia yewura din bata ho otumfo Nkonsonhene enya sanketo o otumfo Nkonsonhene so dwumadi a odi no oboa jase fekum no wo Nkonsonhene jase fekum no wo ena oboa jase otumfo jase ne so ne wan onene boa basa ti oboa no mani dwumadi ekototin se de obeyama ni mu beedu nti o jase fekum nti Nkonsonhene de ne nsem no edoso bebre na na say 3 abebiu ye ka mo ma che ofia so ka ho wa che ofia pa wasum Yesu nanso nya sum no ene de hwe eye dwumadi a wodidi bu asantehene ne asanteman se yewura enmonyam sha wo gi o koso agi na se bi uma afin be ka tiame a se nsem fata kwa me enya de ese ye nanu ya wada ye ka ebekwa abodom enfie so ye de akonwa ma nko krum ko he se kro no mpuntu na yi wodini sei wodidi nom na sebi mamfomfo na nanum bi prekrasi yewura beba ekrum abehwe no na wode otira ye yewura ba bekwa abodom enam se mpuntu bi anko so wo ni ahimfie kura obede baji yewura nti wantimi anko ensemi se no emmoa obi namba bia no obo chia me dimbone nanso na nanum tumi ade amamo se monhwe ema ahenie no nkoso no anya sa no moye no omo de ne da bia me kase ntumafra ne chaache wakese ene ka ebimo so bo mo homode papa se de be ahenie be peja na Nkonsonhene de kakra bia me de ma ho no nyakopa ma achina adoma kuma asem so kakra bia me de ma ho no tumfo Nkonsonhene na na sei 3 abebiu wonye Nkonsonhene biu yewura atunade so na kakra me di jansem so ne se one atenehene ensasesem ema ni di kamba yewura ho obi onim atene bia nim se atene ne ba nye sabi
offense kura no Atenehene ne man baby tena nti Nkonsonhene untimi enka se Atenehene beto wo baby out kura no obi na defa mu nti sa asema ba na abedu yewure no si jai menkoho na se ya kire mu na o se wo ba ye de opa enim do bise baby awie no baby o de abedui yewura yese ko baby Nkonsonhene duru nti wo se animonyam hyese obedi akonya na bewu akonya no so na yewura ahye animonyam na so wo ye na wa anye ne ye a ye hwe osum a osum no ese okwa ese okọ kosi ye mehwe ma animonyam a emfie duonunum na me aduma next year emfie duonunum yewura agi na bia ohene bi na wo be ma efia katea me dabi odama entisa kura obasoro ne timu bi mae Nkonsonhene ne dwuma wodie Manhyia kutukufi amamre ne amane ensemu pa sano aso sedem di kan no o jase fekum na oboa bua basa otumfo jase hene oboa ma ne dwuma di a odi no emu yedu nti Nkonsonhene ne dwuma di no oboa otumfo bua basa jase hene otumfo jase ne nyese jase ne bi akwa otumfo jase hene dubofo kwa na dubofo kwa bua basa eno no nti Nkonsonhene boa ma ne dwuma di no osemu kena ema ne yi yeda ase abusanfo Fredia Ajeman na yete ne nkan ene nananam kumase tenase asemo a ebeda edi a so ma yaso tie no de afam aman we breaking news nana say 3 abebiu se die onye otumfo Nkonsonhene biu yewura so de nanoto asem so a kasaprekon yewura piawo nananam kwaso